aduro ni baby awu aduro ni ahahan aduro ni nwura ne momu nim de ya na wo se aduro ni ho Efri obade ahyase ewrewre mu ebiebie mu a eba beduru obi Okomfo so abra wono so hyase na odi nubranu tan eni nua haban se odi ye anwade wodi yi nkunya enu nti no hye bi okukuo mu na wodi si nyame bia na ewo nkura bata so na eno ena na Asante akofo ebo ede sa wo manim di dware na omode kokon ekodi nkunim eduro ahaban efritete aha nyansapo kasa mfonyini so yamamu nyina kwa aba yamamumo ene hwe se abre wa hyase na ado afidie atoa na wo hwe enne yasa no mode ahia biem na awe se de asia hyase no ne se de ekono de a ene enne menu mienu ye obi tie ye obi ka ye obi nso ekire nti koso anam ma afidie ni na ha na hwe abra enne opanyini ene ne bebo nkomo no ye kɔ na kache ne akoma na kwa aba ye bisa napom ansana Asante na nkasa no medika wa ho dada na emom mede ne po no e de atodwa amamohu nana wadaroma ye mo akwa baba nyansapo kasa mfoni so hene meje so na ada ma ya no ama onne so kakra de ama me se wumpom ye de na me ne mo mpaibo ni ko bi kese adaroma me ho ye pa ye da otwedi ampo eni ko bi kese enso ase eho nana wadaroma obi won bi afi ni wo hwe wo enti mami wudi pa mi din de Nana Kofie Champon. Mi di mi juma o biem so number 1. Juma ben no. Sabi buru sabi enyado. Amamre ni amane de oba biem su Kobri efie ana biem su Kobri aso ya. Amamre ni amane ye di asem, ye di awaresem, ye di duabo asem, obi na ebibi ne hawa, wo de betue ni e be frɛ ni pa wa kɔ serve no. E te se de ahemfie ye kɔ serve wa se twere krata nso e be twere ne akɔpente ne akɔ serve no se de ahemfie di na ba beduru anim na twa se ye dane e de makuru hin a e be dane e de makuru hene se kokuru hene nso na asem ne kwakodi ne twa se odade ma biem su Kobri ni na bedwafo a obedane ma biem su Kobri na bedwafo ne ahwe ne asiesie nti amamre ne amane ho adwuma ne a ye di no biem su Kobri ahye jo no nse Nana koma ye bize dada mabi di achimfie di atentwe ewori komu enti yebekɔ ne akɔhyase bomode pa unya twodua bi na unya nwoma bi ka ho anka beboa na ye nyina no yensua kwan a yebefa so na ye den ha makeke atena ye fie di nsu agu ho ne ano ne anom ne ye de atu enyarewa abrofoduro no ya adoso eno so ka ho na esabo ye kidini nom ne saa ne ma ne nyina no sese no ese no na wadaroma mehu se ukomu ankasa no ma me hya se mfemfiri ho no mo ukomu aye bize pa eni adaje ahaban ben ene da ukomu yo hene me da wase se me di kaka asem na no amba ene me be ye dwumadi ho nkita ho die me di kaka me se Kobri bedin die bo so me fe no Kobri ne bedin die ya Abibirem mu ha die bo so bia ni ho a wo bedini esene no aboso bebre wo bedini nanso Kobri bedin no edoso fi se Kobri aboso batan wa tre na him obanyenya ya dam komi ya sanyenya kro ya de yesunsum nyuma nyenyan ya de yesunsum nyuma ya de dware ya posa dware sa ho hye o ana ka akora posa dware na ne ho bedwo fom nyenya kro ya sare ya wo aduro ya wo nroma ya de ka ho a wo de besa no nanso anasa nansa ahodo 9 o sa nansa na ahodo 9 a de dem no de ka ho a sese woni be ma ne hia sese nyinsan ba na sa wo yes ado ne ma na be ma hia na nyinsan amade a sa wo sa druwe ananya abotransa wo de nya abotre na minwie nyenya no ansa memo afa we na anka wo de be ka ho no wo se nyenye na da uko nyenya na da mko mami ni ka mi sawe menim se nyenya ya haba bia anoden broni beka se cent pampan no anoden naso menti ninka adentra me dase nyenya ya da mko mu ye wona hodo be miensa oh okay
ye onyinya ba ho nyinya pa no ye ba na eso aduaba kane wo wodie no ene ne wo pampan pa na sa nyinya we die eni pampan we na chi ye sa onyinya koro na bi ho a eso atoto toto opaya na a sound ye wo no so ho no so ahan no so sei no ye nketenkete pa nti nyinya de wo mahodo miensa nti de wo hwehwe e wo pampan ne de nya bedie eye ba eno de enye no bi ni ti we ne ye bema na we ye bema okay enti bedie no ne wo ba ne ba ko a wo se atoto ni nyina eye adwuma ba ko se de wo kan awo ho asem ne ade ni nyina ye ana se bema nko na ye awo de ebia woni dwuma edi chimo mame ebia woni dwuma edi nyenya bai a meka bedie a opese o pene pampan ati eno frɛ ba yare bi de babaso babaso me woni ma na kade a me de ka ho a me de hwɛ aduro ba ko babaso nya botre ennem yade a friend se babaso nam yade friend babaso okay ebi kwa ye se aye babaso nyini ene ade no nyenya bedie no wutumi de sa mitimi de sa wa akade de ka ho a onum toa so a ma be na otwe ekɔ na otwe mienu so e wo sa se etukura ese obi akohia nnamu na bia wanya saa babaso yade ni bia oba wo nkyɛn a obetimi ade nyenya haban na ade bia ka ho aye nyenya han ya dam komu we ne ba no metimi de ahwɛ ama ne ho atɔ no okay ade biem ne ba ne ye nyenya ba koro na mesa de hwɛ babaso nyini na amanfo bɔ ne din sɛ AC no HIV no sɛ oba na me de sɛ aduro ne mawo na wudi so a me hyew boso me mienu okɔ hospital na check na say dem moa na AC moa na da so wuma simi hu ana asem na wo ka no ugidi os yete abosomfie enti ugidi ye pa ni na say obehwe so na adura me be ma no eya ahodo be miensa obeye no aye ni ye wo ye na ye ni ye be tu ase fi say eye moa AC ya kan ni na nam yare a gonorrhea ya na tena so che na wanko a ne siewa na de sa yare yi ba wow eti obi ohwe sesi a wanya HIV mo wa ne bi dada no no otumi nya akoduro ba wonchen a obetimi de sa duro ya boa ma akọ otimi nya akoduro ba me nchen a na otie me instruction me de be ma na odi so a na o ma ni kwa aduro no no aduro ni ye dia ene obenya na fa hodie nana mani ewo HIV die no so titi san say enipa ehwe kasamfonyi no edoso yie pa na yade ba akọ asebe ya akọ ss nimguase yade bi eni ade enti minu di san komo mi di se yewi a omo mbetu anamo se wo be biem so namba wanya sa na omo ba behwehwe wo no abepe wo ma yaresa no ebedoso pa enu nti wo set su biem se utumi ye ho adwuma de hia se nipa ndia ukoduro na odi gidie na afi no niema abekere no no so no obetumi aye no aye aduro pepepe HIV no wo bia ebekọ okay ye nko ni nyini no so eda akoma no so de biem na ntimi ye yo hene meda wase yen Kobri Okomfo no ensa hu se Kobri Okomfo ni bi kura interview kamen kwa yen no sa interview ne se ye ton ye ho e ton bosom no dabi nti hwema ye nsi signboard na sabi yeso wa no ho ne hofu ye ntra ho emma Okomfo nyina edin sai sabi obi wo echia me odi Okomfo achi enam yenu nam yensa na wate ne ho oseme kom na wo sai adwuma oseme kom na wo sai adwuma edua kwa na bedan na nipa na wu ebasa yese enfantefo ba ko ne kodi fan o ne efiro mu nyina enfantefo e kan e kasa Okomfo a e kan e visa Okomfo e do e ho se nua ya Okomfo no ye te se nua pepepepe se ma me ba ko ye fu mu ade sa na Okomfo te enti ye ntra ma nipa ba ko enwu ye hu fi na wo chia me a odi Okomfo achi eni na anu ni na sa wo se me kom enu nti ana e me na champion matana sa dwene ho am se da bi e wo se me tisi form na me beka sem e ba sa nam se Kobri emo ne ho dawuro na yensi ne ho signboard nti amamre ne amane ye kwan so edwan ne amane ne sade ye wo se me ye ma yiri nyina na masra no se miwura ya anhwa sabi eburu ye be kwa na ba bedu so bi so Okomkobi a na ore zan amanfo obi so Okom apomasu a ore zan amanfo
ni nyina basa nso a bosoma kese ese na mugu oni mase ana mugu ho fi te na matena se din na me da bi wasa me sori na me pagya akom na obi ehun akom no kure ne nkontompo a ede ewomuo nti na masori nti nyanya idie na masori idie me ma obi a o tie bia te se ye wona kade wo de ye enye tra na gumi kom e wonwoma bebre eye sunsun adwuma yese mpanfo bu baby se ye pampata kuma ne konwuram ansa ne etu sakana mafo sabi eburu sabi akonto obi yare waba ebi ameka sei sunsun bi na sunsun yare awo se udi nkai pam sunsun no ema ne ko ansa na wahwe yare no enye sa na ofiti preko pede duroma no se me hwe yare a te se de watobo abodan eye kwa faso obi amaso ebi te se duabo dua nya obi na konfo wadan dua no odani yosiko obenya ahoto meka se nipa afu tan so obreko dua nya no nipa dua mu kura bam ekuro aba nipa dua mu ne nso no mu nyina ekuro aba mu be mmere se nsuo tam nsuo ntam nso a ofon nti udani dua wi na se ko obenya ahoden a wa na ni dua na nkeye be ku nipa no ese wan pam sunsum no bosom ne sasa won ho bosom ne sasa betena no sa odani wi a ode aduro kana na bosom sasa na eden afiri no ho obema na duro a obenom ye obenom an dido anom be kum kuro na woni padua mu no se na futa so a obema na duro a obesa amana jane nan amana nyina sofi ni nyina besa na tweko ne honam tutu no obema na duro obepunu ode ntoma be kuri no obehwie aguadiem obepunu ma fifira ate no dese se o mana duro wasa obema na duro wasa amana huni padua mu kuro nyina eden ewu na wahu se dua na wadane no esipi esita na obi yare na dua na nya na yare na chenafu ahono ne huni padua mu tutu no na dan dua se ko obenya hoto a me die mimi susu ye de enya mamre kwan so a nti nyanya ya na mode pam sunsum no aya na mode bibi kan na se nyanya na keke abi nyanya na nkwa kwa me hu se ya na didi ahemfo akese sabi munkuma animu badiantamo ne ade obi pia na bi da nanim ye nuanom nkranfo kra ade ahemfo de ye komade ankasa na eda wo mu kom ne ade na ese se adwumadi a edi anananom so ede gu mu kom no eno no ye amamre eno no ye umamamre na umamamre na chi no e wudwuma edi fine onka wo fa abai e na ade abeka ho aka asembi enti afa ni meduru enti to asoma me na me hu de na opesa wo de kan oh a highway ye frɛ no awiemfo samana ti menya me sapo menya me nsuom kodwan ma akwati bi de atwetwe adware ana dabi ye didi dwuma bebre ye na nanom nam se uposa ehuro firi mu banti ne ye frɛ na awiemfo samana eba ehuro pukupuku ensuo si wa na aposa ebeba ehuro na na ori nu nsuom na aposa eba ehuro pukupuku ka se ne nko asa nti ye na nanom tuni din se awiemfo samana awiemfo samana na awiemfo samana ansa na mema awodura na me de nyanyan ehu awoduru be ma no awiemfo samana mema waposa na ma kire wade ama wo de aye kire wade ma ade je wo ba no honam akwa no oye wi a nsuo begu sa nsuo ni twa nsa na me de sa nyanyan ere na kade aka ho ama wasa na wo sa wi a one ukunu hyiama sesese wo nyame bo se wo a obewo ye obu ho a nyame amon so wonwo sa nipa no opa ifade o wi ase nyina ma no onwo da na de sese wo no ebi wo a na nsu hye oba bi wo a na nsu hye ejina ne yam nyinsa ne tomu du ebese du eno ewo ho ade eye ketua bi enye nwura enye hwe eye aduane eye die ye mu bi ofrɛ me a nipa kro sɛ ohia ofrɛ me a me kyerɛw eye aduane eye die emu bi kakra bi ana me ma de egu nsuom na nsa hu nsuo no wanom nsuo hye na gina wo yam no ni nyina badwun so agu ama ye funu mada ho wow ama wa ye free wow a obe wa fa ho afa ba efi sɛ Kobri de oye ododo agya ai made ene na no nti mi wa ho nim de pa na fa number nto dwama me me na champon me number e 0595
17 6394 0595 17 6394. Okay. Na mamisa we ewa awo no ho ansa na mefiri so no akwa aban foforo so. Obi won ma awo hwe won saja ene no wose okodunsi ni kura na sabio enye bosom ti se ebi akobri ene wote ne mu won de ha makeke no tete no na obi ti kuro num ne obo nanso wo bosom sam na wo koye ena wo ko aduro so ena wo yese ene ade sabi obi a opa awo no ana de oba bepa bi a HIV moa ana yade bi a wo ba ono no oba ye de ni wura bosom dem ansa na ana se won de hamanti no we nya bosom dem asem bia na efitin wa ne ye de ma no. Oh, me da wase e wo se me hwe na me hunu wa wo na won de efiri. Oh, okay. Se da ho tra se ya wo na ma na se me hwem hwe na esese wo Nyankopon bo se wo be wo a me di hu dwuma. Okay. Na se sunsum ni kura ma me pam sunsum no na ma moduro ama wa wo. Sa yare HIV ni nso so e wo sunsum de ho ana ye wo honam mu de ho. Enti am ka se pam patakuma ne kongura mu sa na etu sakrama afo. Ti mehwe na ma pam sa sunsum no ansam de dura kan na se kawo so e be kawo so ade bia wo wiase na me bo enema bia ye ne hyehye obia ni din sa highway eno ana me de behwe nipa bi wo ha ba de behwe no banya na awo sa han kuro mi de behwe obi foforo onya awo no yesa me dan me nsa Aisa hospital obe konadrubo a mi bia meti be me ya obe ma me para no ebe kosesi a lenso bia wonso kwa ye ma para enkoje se ye ma fpack na nso de akọ ye di ne honam pe. Okay. Bia tinko bia ne sasa di na chi bia ne sunsum di na chi am hwehwe na se me de mawo na enya de so be wa me ka che se ame enya de se metimi amwa wo beja me nipa nako metwase a enye se wote dase abrawa no ama akora so nipa ne ba ya oye ya onu akwoti aba na emum nso de na ye se obi kwa na be fa ya asabia na wodo ya de akodokta papa bia na de otu afidie so malaria enye se ofiti ya no ama amade de aduro watwe moja no waso are se ampamoa ne bi wo rediem ansa no ama ho aduro saa na wonso ase ye akoye wo se won nana no mu dinkita ho na hu nipa na oba no no eye sunsum bi sei enti na awo no onwu sunsum bi yade nkra ya to ama no ansa na obepa ho adura anase ho moa wapede ama nya sa piao abusafo yeguso a nana ene ni no edi enkomo no enubra no ni nutan ni nua haba ni enua hin ni medical ka cho se efiti ansa na ya sabia be o manga ne mu no ne kwan a nana no mo nyini kra kakra de dido da bia sibochi ane nchen wo sabinom ansa no akọ school wo ba anwumere wo sabinom ye wode esa di dwade ene ade a nana mamehwe ha mani bia mu sa gu ha no fa foforo mame na ye nkoso eti yeguso a ye sua de a ntime se ma wani enko ho niema bi se ya ne hia se wo se ba mi ani akọ ho na ye eye aduru yi kura mi se dodo na hwefo a mo hwe mi di a ya posa na atwitwa ni ntini onhunu ni din e fe no enkrampan ye wo kokoo so anka so a ye hu bi no nye bia enkrampan no a bebe enkrampan o dwumade ebre e de yesunsum mu nyuma sabi enye abontene da bia enkrampan adwuma ye nde e bunum adwuma ntinye abontene a meto akire mo nemum yesunsum adwuma ene homa chem ene susumasa enyina e kabom yesunsum adwuma ene so ne kwan ti se nipa kro so hia se o pe duro adware na wa bene osunsum mu na wa nyina osunsum mu se na ye konye ne moja ne honam na anya o nye ne honam ne moja na anya ni wi matumfo nkabre kire na anya sabi wa ma ho ban wa nware nuro anya sunsum ama ewiase obia wo wiase obi biara wo wiase bia ehia sunsum banbo akokara anko obrekuo di anko se wotena ho me de me mfa ho me mfa asam nya asam me hia banbo nyame ne mehwefo me konfo a me ka se fm ne champo nyame ne mehwefo nyankopon no obo wiase bo esoro no ono ne mehwefo
enso se pebe hu na chekere boa ne da no asata nti se wo pese wo gare sunsun mu nuro na sunsun ati mu eye nam na ye hye na sunsun nya gina bre na akire bonsan bia na tamfo ana baye mu sunsun bi sori atia wa sunsun ati mi akon age wode a ene o frame a nuro bebre wa edware e betetew ni nyina e be ma obi anom ama sunsun anyini se de be ya bibie ni sunsun beti ma akon agew mre bota pa ene bambo obi a wo pe bambo pa e wati asefo asasi so e de twedi ampon na bambo ye ne dia nanso yenso ye obi wa hanom a twedi ampon ne de ne ebo ye ho ba no huhum no na aniso nso ne honam afam ne de we no nso e teato aha okay meba ma me fa bibi entum ye oni pa bi wo wiase onko aduro so da onko asore da nanso ye ne hwia enye sa na nyame abo no sa na memete sa na nyame abo no nsunsum edne eye sa na nyame kopon obo so gbasa se wa bo no ye obu ho ni sunsum ha sunsum ha twam kroti ni sunsum ntimi twe ba no sa okọ efunu ya deda funu kura akwa ase okọ ba ya na yare ya bo no ni sunsum ha o sa ni pa wi o frame a me kire me kwan ana manam so amo abafie se wo amano ne so o frame a ekwan me fa so a me de du no e be ba ma won saka bia no me fa kwan so ma won saka du na ma kire ho akwan ama odi so e be boa wo ama won so wayi maye nana command e di na enra me ne ewura bi kura di nkomo mo kan se o ka se obi wonu ma kofunu ho kura ne ade a wo ka se obi wu woni fie a se o maami o ni nuo ni papa o yes a 1 week se na wotwene nsun na wo ko fie ho kura na obeyare nti se nipa we no oba ubetimi aboa no ama saa niema no afiri no so no kure da wase se nipa no ba metimi aboa no ama saa niema no afiri no so aya biem wonhunu saa niema no kura biem ni nyina ye nuro obo soro bo asase o se ye ni aduaba no ye mfa han nsa yare sabi eburu sabi akonto eye bosumi ye kurami ana suma ye kurami eye nuro wei ni dua wei ni ye na ntwie dua wo die we emu ayasa ho aya akata ho eye nuro nko a aduro ni ba bia wo aduro ni ahahan aduro ni nwura ne momu nim de ya na wo se aduro ni ho o ka asem bi se obu hon ma na ni sunsum e wo fom esua rebeka se yenka bibi ti se obi a yese ni immune system no e weak ti yade bi etwam kura etimi ekoche no ma me nche ne sa na mo a ebefum ani sum hu ni sa enti ede na obi tumi yo se nke bi a hospital nke ebeka se bi a enuane bi ne wonni anase wakodi aduane bi nti na ama ni immune system no aba fom a kata etwam a waje ti yade etwam a waje malaria etwam a waje ede na obi ya etimi mani sunsun eba fom sa oh me da se die ya ana die obi ya mani sunsun ba fom sabi eburu sabi akonto me ka se obi a won nton obo obi a so won nton mo aboa obi a won achi ware o ti abusuam mfa se o ye aduan ani aduan afo onwe kana man o se mewe na wo we sabi o ye ba ma ye mfa ba nwuram o de mefa baby ankora tena se sua nwoma ye mfa ba ho edon mire ya toto school dem obie mpuma table so na kofa ba ho nyina efi ka onipa adua efi ka onipa adua efi ka onipa adua de ensem fata de ho nte a wo ye no na usunsum ne brase na usunsum ne brase enti usunsum o dene se den sunsum e kra obi a okobe tiasefo obi a wo sunsum nyame yi ne special obon ho ban o ye na chidifo a odi na chi osunsum mu ekoma no ti obrekura efi kan na o twene ho na o kona chi na o pri na chi ti bedu ba bi no na kwan abeda ho afi obi kura bi na no kase nyame ntui akakora na wabrabo asai susu bi kura mpa anka ade aye na ensese nyame ntui aka wo ho tasa ne tenten ni ti a wano su bambonni ni su banfi ni kwase e da na di aye mu bi da na di no ene ti ma yesunsum no ebre na se kwaye we ubodi che me na me rese fi so boduam kakra ma me ya na ye kase obi awunsu ba
Me na champion me nam te ka a kire ahwefo ahwemi nyina se ensuo bia ni ho a maba bone o na bosu bia ni ho bamba bone da so de yarefo ma wo so de seye ma wo da bi tia ne ba ne se ne ba sa bosu ma sa me ka se wo bai enwuram bra no okuna kwafo enwuram na moda ofa ba enwuram he adwaye a sabi eburu sabi nyaado yen kata so eso da ho ayaje ho eso da ho na mo fam ho anajo beebi an se ugina na ugina adware entare hye ene ma ensem fatanko a wo ye sa ne ma we ya nyina ti ma wo e babone ama anase yarefo e ba wi ase nti we ye sa no ma we na ko wo babone a e na dodo na hu sa akora bi ya wo akora na no firi nsuo na ni enyam sabi eburu nsuo ba we de bosom ba da bi bosom ma de sey da na na ande hia me wo se bia na adwae no yesi nanso ye moso eye pete wane ye wo hyem obi ahu na bia wo no kwanchema mu kodwa na mu na ho na mo fam ho ne ade a na na no enye ho enye de nti enye ne sey ebo ya boso de ankeye dase ya boso kura de nti enye ne sey enye wo nku na odware ho sey wo no yire dwae de a obi nware ho obi wo no yire na mu dware mu wo no yire nkwa na mu dware mu na manse dwae dodo adwae sabi eburu sabi konto bi kura kwa adwae kura ho no gyan nan no akira koto atwene na sabi eburu no yire na mo fam ho ha eye enye nsam fata na mum se ye wo no yire nko a na dwa ho de a dwa ho a ene eye mo pesa mo mienu nko ma dwae de a iboninim na dodo adwae de na mko fam ho de efie bi wo kumase a compound house na ukowura mu a ehu sesa nkrofo no mienu ko hye adwae a wo so koda wan say yesi wo mo ko hye obi a na 2 hours 3 hours there's a near me koso compound house a ye pe adwade no na esa sa fie bi sa ne ntram ne yire nye sa wo dwae sunsum na obi a ne di edi na chi ti wan ri a ebe bre wase okay sunsum ye adware ye wi akoda na ahohoma be fie bi dware ye na nanom bibiri nkunwa na nanom samanfo ebi mu ba be guom hu nsuo ebi mu ba be guom hu nsuo na wo ye ne yewi wo ho a se honte nti asodi ye sefata no ubenya oba wo no awo ni mu nsem beberebe asinsuo ba bosom ba da bi bosom bia ni ho a on pass da o na bosom bia ni on pa ye yie bosom bia se ye na ye ebebo na bodin bosom bia pe na bosom na ya beje bosom sabi eburu sabi akonto beje na Kobri ho ya beje ba ho na akora ye yare na na otiri nsuo na ni anyam na ni oya ni toro yesi eba we yesi ko gini biemsu Kobri wa wo ko bedo so ba beje ba biemsu Kobri ho nti bosom nya sa na mum ye mum yo ane ye ho enti ni fia ka ni padua nti ana masa no ma we nyina ba na meka na no bo kwaye we babia ti ubodi wo se afa ne sei kwaye de Kobri kwaye enti de ne ye ka ne mfa ne sei obi wo kuro yim a won de ote ana hoho bi na ebia wo twam ene ebia ne yam aka no na wabɔ wura hanom a oye ne hu yi a enye wo hoho yenhwe ho me da se hoho sabi eburu sabi akonto odi wani hwe bia bujagu Kobri ba bujagu gina ewo ya odi wani hwe ahwemu so a Kobri apa ho enwera se so kukuo nyina bututu ho entwene a dadadada nyina gu ho oni boso be hu se aha de manwura yi obesan wachi na se wani boso wa kutuo na wuja na nyina onim se hade bia hade ebe seidi a ana bia ha be yebosom bia aha be yebosom bi kwaye e dia sa bere na wasusu no utiri no na emra na to oh okay na say wo senka wani boss a hu bosom e wa hai ehu sa ne ma ai de enhyeda nya bia am say ye kwaye enti wo so nanso hu ya obi wa kura no apatra ba bi na ende ya be die tia wo especially wo sa ye kroba wunim kwaye de okay nana yenkwa ha ba foforo no so ya te ho no so ase kama enti de nana kan se bi won ka se wo no yire ene na so wo kani ye mo hu yi ana se mo ogimani e wo adwaye a eye bone na emum wo se enkwa ye adwaye ye wo no yire no nko a ana ukuru no dia na emum enye public battles eno de obi a wo ba ne ne wo ba wonim sunsun edi obi a echi na emum no yire de dia timisro mamo nje nana anu nsi bone nana ha ba ne kura we aha we ahefo amohwe me aha mo hwe a
Esebode ahan pa. Esebode ahan. Ete hu nsuya no pa. E friend asrewansa. Asrewa. Ensa. Asrewansa. Asrewansa. Enye ensa mom. Da bi. Nsa. Okay. Asrewansa. Okay. Sa ahan wi yesunsu nwuma pa. Feduabo, yabo duana, pam sasa. Efiri nipa ho. Ni nyina aka saa nnuro ya mebobo so nyina ho. Aduro ba ko nsa yare o. Ye nnuro ahodo. Na we aduro nso a eno ko ansa na yare ho. Nti se wo hia me mo a wo frɛ me a mehwe na maboa ma ho ato. Na de wo ho no. Fa number no to aso ma me. Me number no 0595 17 63 94 0595 17 63 94. Okay. Akama haba ne ba ko. Ayi ba de egu hayi. Yenwie no ho asem na afi. Menye na men sorry. Eno no ye ede no. Susumasa. Na han. Okay. Susumasa han ya ohene hu. Sa han ya me de dwuma obi a oyisu ka. Fanse trotrofu yi. De bia obekọ adwuma ba ko bia na ka asai. De bia obekọ adwuma ba ko bia na ka asai. Ono nko a de manfo de kai adwuma nya sika no. Ono nko a de bia na ka sifitam. De bia na ka sifitam. Se wo tutu na mo na frɛ me na ba. Beboa ma ka na di akonia ba ofitam no. Me de highway beboa ma ka na di akonia ba ofitam. E di akonia ba manfo kai adwuma wo de di akonia ba ofitam no. Nyina atu betwa. Ama ka na tiwetima yi adwuma wo hu wo dia danse aka sei. Anana me ba wa hye ana aboa me na fe dia me kai me dia kwakwan so bro abosome nan ni tikura mpan ne da ama wa dia dance aka akire me na se enye sebe ya kwan a enye ni nti na ma dodo na aka sta sese de mo bi wo no efiri so hu se me ka no akwan ne wo ho ne mom de on de bia ne ka sei obo se kwa lodu nipa no obekọ beduru abekọ na si ho na nipa nyina asi afirim ka na sei make us say driver na kura mpo na say car na kura de ko sifitam wo aso de ho no e ho na ayi omo mapon adwuma na ho na obi nso ne girlfriend ane ne mpra car nim no ne da fitam ho car nim no ne da car nim ene ne da nti bre bia car na bre sunsu matana so car kro na azo mehu matibi mpan sam car ebre bia nipa be park car no bedanya ne bia na car na say ono na da ono akoda na wa panka na akoda na obi nso de enam adwuma be de be chi na ka na obi kwakọ biezu na ka inji shi se de afenia ya pake ka no enso na wa pake na nwumre be no numa nsa na ade ye chi tini nyina sunsun asem wa pake ka na obi nso oni obi sunsun driver ni sunsun mate o mu so de ko botrotro o sunsun na adwubre na wada no ntini nyina ka ho na kotia yen ntino o frame a ana oba biem so number 1 a me kire ho akwan a me dia sa susuma sa han ya ana be maka no so ade ne ho ma nso da ko enya bibiri aka wa no etina na obi wo kura bi a oni tatafu de mom no opese oba biem so ha na ofaka na wo ba behwehwe wo oni telephone kwan be na wo be kire na wo be fa so obetimi aba wo ankasa wo me da so hene se oni telephone a so firi kumase na eba obafrika o so fulai o so pe bechem eka bechem ka esunyan road ofuru bechem ka o so besi adujama so wa furu bechem ka na akofuru tepa ana agwo so a edo kwa ko wuram e o mankran so akofa kunsu e ba sa wato ho atwene odi oso o pe bechem ka ofuru bechem ka o so besi adujama usi adujama o so pe biem so number 1 taxi biem so number 1 taxi ya be kire o fro a free biem so number 1 be free di jama e be biem so number 1 e 3 minutes drive 3 minutes drive o ba o fro ka no driver di jama o be bia obi san so o hwe biem so Kobri fie fro biem so ka se o ko Kobri fie ana be si Kobri fie e kwantempo ho a kuro ni mu finfiri twan na Kobri fie wo nana me da se safa number ni twatwe na me sorry my number is 0595 17 63 94 0595 17 63 94 ayafo erno no momma yensusu enye ye ho achinyi wo mo friends abiaba bi wo mo ta toto e wo kura se eso kurunkuru a wono mpae a beda
beda sa beda ne ye ka brofo no beto no mo de kwa paranom ne nnura hodro nyina no sa enua ba bi no mo de ye no mo de mayi wi pay ye de ye nnuro ebi ye mpane a ye de wo yen yen hahama enti hahama de mesramo mentna se emo bi nka nja sa wo ko obi a wo kire hahama e de sanyarewa ho no sabe wo kosum nyame foforo bi na mfa ya de ni enkowum koda ne hu yehu ani a wo so won de ohia moja nso anyi moja na wakowuo bomode na ye nananom fititete e de besinne e na ye da so yusu hahama e de ye adwuma efi ene nkeka wa bi ani ho so ora ba bia ye ti ya kwatu e na ye ti ase a obammu a ennuro ene ade enya asem ketoa ewo mu aya kwa ho timesramo momfa nchame obi nso no nwom muti dede bi ne saa ne ema bi na yese saa e na etie enu nti e na medi kan na mede atomonim no aha nyansapo kasa mfonyini so moma yenka ye tete atempo no ne yenko yachi na baabia ye firihwi ase no yen sori na afi yenkanya ye ho na yemfa ensa yenyarewa ene nyarewa hodo akakraka ha yen ewi ase nyina be mu nyina mo ene hwe a wojemi ahene wa medi ene abusua pani ousu ediomi Akwai wani na wa obesu dansa mi o